Usubai no wabrabono. And I bet you that coming and send a bay amount. Into a big catcher was at the Caminamosia or your trough. Obi catcher was at the Caminami Suma, while lie a tro. Obi catcher was at the Caminam, a which and then correct. At the Caminam, she knew what. Ya you two amina de ne hunu. Oh shit. Mo amube bo amina nura, mo hu bibi boni biwom. Nka mo yi filim. Nka mo be jan mu de ma amina him. Se mo be yi afilim. De ada kamera ya ye tu ye hu se hwi nim dia. Ene mo ma yen sakra ya adwene ye ndada. It doesn't make sense. E wo me jiji matinkem. O to ne he na ma hwan. Me betu chi e ti asases. Me de osuru chi e chem. So shi ni wo. Oko tu bibi boni wa ada kamera ma. Ada kamera no nya boni. Nya wana boni no wo. Eya wo na wo do boni ko ho. Usu ni wo ban, ene wo abrabo, ni wo ne ye, ena be kire wo kaburu. Eya adwene wa wie ye ho. Awo. Ano ne enkra ebia. Enkra ben nyambe no edi. Awo ba wa betena asase so. Abeda ne dwadini. Abeda ne swaga. Abeda ne director. Abeda ne manager. On fashe ho. Enkra ben. Wetumi abeton won kra bia. Ti me hu so bia ni aja no ma hwe ni din enti wani ji awia gosui uhu awasa pepere ho akowu nyame aja wa beton no ono ne wadi nkra nyame nkokro so pa wo sew eno ne won hyebre say look she na no shepo e bepem na pontra na wo ogbo wo no ani so ba ne seso a wa sew ukoya se matre Baby ya di na ya kata ne so ada kamina so won hwe ho nyina ade obehunu ho bia won ka wo manfa ba kokura nsie obehwe babia hu hwi no waka cha da kamina mi hu bibia no se sani hwe biem obehwe de eto so mienu o se mi hu hwi o se sani hwe biem obehwe premier sa wa hu hwi wa wadi adanse no na da kamina ma wo so yo ene da wo ba bi din sa dia efiri ne ko se bibi boni bi be pie ha na manya wadwene se ye me ada kamena mu na wo beto no wona odi firi wiase ye de ye wusuban ne wa brabo no ena be kire wa ada kamena no se na ebe ye amawo nti obi ka kire wo se ada kamena mu ohia o ye torofo obi ka kire wo se ada kamena mu yesuma wallahi ye toro obi ka kire wo se ada kamena mu aho kire wo ha enne ndokore ada kamena hwi ni ho ya ye tu amena de na ehunu oh shit mo amube bo amena nura mo hu bibi boni biwom nka mo yi filim nka mu be jan mu de ma amena him se mu be yi afilim de ada kamera ya ye tu ye hu se hwi nim dia ene mo ma yen sakra ya adwene ye ndada ana obebo brapa enti anya matter of sajai bone ye keka won ti jai bone na wujai na ase ade biara no agi wa hunu mfaso awom die wo benya wom eno ne wa hoden a e ma otumi sipisita ade yo ene me ma wa hunu die wo onipa bia wo sakra won sakra ma osofo na wo sakra no emfa ketua bia anya dan ema na sofo oni hia wode ma on sakra ma church on sakra ma sorry odofo deal no waje nya sorry kula po na broku nyame anu monyam sa sorry broku nyame anu monyam a ka nyankopon akonya ka hwan na esisu wa sorry dem nyankopon ayeye hwan na agye nyame aseda hwan na agye enya sorry no enti enka nchira wo se Ghana Christo som dia ya ni chira ya de sakra ya agye no emfa so bi anya dan yes o man foforo no a wade na hindie ne ma no enya asofo man biem enya asofo som biem enya difo som biem enya meya ma obiem monya fast eno nti no wade ya bibifo nyina ato oba de sefo ne ho pembe no bas de sefo no fast so a otumi san e position ne ho e wo ne papa mu biem ono nko na na te ho na nani ba ne ho so ne ho ba ne ho so e wo one na agya ntem e ho ne ye wo sese abaso sawa brabo efrisa osura hinde odi amasafo uba Kristo mu a mfa ho se wanko school Kristo ensi okwan ewo yedie ho ewo mpontuo ewo kankro mfa ho se ehia uba Kristo mu a ensi okwan de nyame aka fa ho eno anebe hale oko tu bibi boni wa ada kamena ma ada kamena no nya boni nya hona boni no wo eya wo na wo do boni ko ho usu ni wo ban ene wo abrabo ni wo ne ye ena be kire wo kaburu
انتنا قرآن كاية وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منصورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا يا مامي ناتم وناستاتي قرآن سي نفدا سني بيادا وبيونو ada kamena ne bo ama ne wia obofo ba ko bedi kana benyano na waka kira o se ena wa ba hai wo ba wiase mfie dudu a odi ye abraba oboye nyina mpesa o twere ne nyina sisi ya mame kamire ye mami bofo ba behye no abraba obetena wiase bo ya kosi so wi enne ono obetwere na no na reference kwadu onna amfanto ho ye de nipa kokodo a wo se na no nsema etwere na edi koto je anim obetwere ne ho nsem nyina ye bisa ne so ontwere a wosi minni pen minni pipa ne ya so bofo aka kire o se wonsatia we be ya pen wontuma na ye de kosie no ntwira no ono bi na obeti ade ya krata obetwere so nipa betwere ni papa wa ye nyina awie no no aka kire bofo se ma wie o se da bi unwie o na adwuma pa wo ye no kwa na obeye ni wiase wanye boni bi anka ho enye se unim sadia boni na wa ye no kire so ka ho ani so ka wa adwuma ho eye wade so a ni pa kire ni boni ni papa nyina uwie ya o si yo wo wade ye te sebe fato ko ni o wie wa wie na adwuma na samenta wie afi da ho an sana bofo mi no aba mun kare wona kira bet sab sebe na wo twe ya da wa kono no dan kwa ma temu da no oni na be kire wa nkasa wa temu no de wo kwa kwaje ni nyame ho ona nyankopo ni se wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fil unki wa juma wo ye ne da wu ye daudi kan kaburu wa nkasa wo be kire wa juma nyina de asa no kono no da ho abeda no ti se chain sebe na da ye be nya no se eya papa na wo ma mu be ye hare amawo na mom da ye be nya no abu aten se ye adwuma boni na wo ma wuntimi mpega wo mu be ye duru amawo ebe kariu onna qur'an se wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unkihi wa nukhriju lahu dan ko ma wudi basori atamuda asasene so amen Amen. e moda ho Anio. okọ wo bi dwadie ho firi wa adwene mo no o di adwene kese na ko ni dwa ho okoto se ne sto mu aya ma no na adwene bone ba otirem na wo firi niama no de wo ho e bepem na wayara okro no anso akọje store se wo nyansa enka obehunu se oya abofra onyene Amen. nkwada asem Jesus. utia obika ehye ne sika ekum na adwuma no kwanya ofa so di tuefe na wo yusu adwene wako firi obi ade ekura akoton no unye ska no na wo di adwene kese ya se mede komana memfa so be ketu be ade mensan ko chi obi so de memfa ni sika no ko toba bi de na me firi we de na memfa so memfa ko to obi de sanka uwo nyansa enka wo behunu se susukuru wa obesusu ama wo nua no eno an obeda obesusu ama wo ka wo nyansa enka wo behu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ena na Ghana yenyina ti adwenenem ena ye pre ye ti adwenenem ena obi agya nyansa na to ho susu se okwa asore nko a oye kristoni anyansa enka ho. Oh, ena bebrenem se Yesu nko na nyansa nko odofo Yesu se meka kire wo se oye nipa enka yemfa ne nto hampa mu mmew enka yanhunu no wa menja ni mo na menja no na ye hampa otwan ya de adaka no esi hɔ a etese hampa ye bronya ye de champagne gu mu snap se je no mobo no ye nyansa ne ye de tu mu brewo na wo odane wo de apetehyi wo Ghana. Amen. Owa ha wanya se nyansa wo hɔ a
kitaban yalqahu mansura wan kasa ubabie mu ne waken kana kire obia efisa wona wo boss abra no wasi ikra kitabaka kafa bi nafsika alyawma ne wan kasa wanjuma na wo ye ya dai du kotu kaburuma wan kasa wo kire wanjuma no e de se no kode no atemuda wa wo babie ma kane akire obia ba kokura wutimi mfansie efisa ho ntro ni ho wasi ikra kitabaka alyawma kafa bi nafsika alyawma alayka hasi saada no so ono na nyame begina so di wabu aten ntine ye nyina ye kase wuo ya futu a na anya hwe kura no ye hwe samre ene ye firi ha kwa mami ene no aton konta ya den apayo ye hu biem de aka ye na dwuma na brabo ena onyine ma ene obi wo ho a anyonkonti osua brabo boni obi wo anyonkonti osua wi no anyonkonti bi sua joto no anyonkonti bi sua nsanom anyonkonti bi to spa anyonkonti bi to bet anyonkonti bi to chacha anyonkonti bi to loto anyonkonti bi obo adwaman anyonkonti bi obo krono anyonkonti bi mfre nyame kramoni ba anyonkonti odene ho abo gange yamfre asemi kramodini o se he na unima Allahu akbar yankopon ho yembobo wasi dan kwa masa anyonkofo ano wiase ha na mufiri sem ayedo anyonkofa na dan kwa matemuda no musa anyonko na mudi do ebu sa abara ne se ayedo anyonkofa no atemuda mu amubeda ne mu ho atamfo mbada ne mu ho atamfo ba ne wunim kremoni ba waji anyamfre anyonkoboni bi a wode ho aboni nti kremoni ba ne umpe brapa mbo anyonkoboni a wode ho abono usua braboboni usua ne maboni usua ne ne boni usua nsu boni usua husie boni usua akofibra anyonkofanti wasi daachi unima sa anyonko no ube abedane mo ho atamfo se unima efise de mudi koye no ebe ma wahu se sa nipa no na wondo otano unti na wade wabu sa abra no nti na kamfo bu be se anyonko boni sa ya bra bofa nti ye bekoso asira ye ho mire bia ye ne ye bebo nkofie egu ya de hie so ndade yin na yesu afiri ho nsakra ebe na ade amaye se ye besie ya de hie ye adofo no nyina na se antuma nsakra ye de a ene ye wallahi se mfasode bia ni ye nkwanda so me kwandamo enti mesi bibie ni wa ye friend ni duabo so ye chi me twam me de agyew matama it doesn't make sense ewo me gidi matinkam oto ne he na mahwan me betu chi eti asase me de osuru chi atwam so hwi ni wo te monsens wo Yesu Kristo premu enti anase maka kira se ene cash and carrier dia wa no Philadelphia movement no yaba ebe correct all wrongdoings our society name on to me me Philadelphia ba ewo demo hankwa emeye ho adehye konkoro wo bra wo mantem ho no yenimu as a notorious person from full respect now me beto wo nyame somo no ya di ye piripi ne titwa wo nyame mu we nti na Philadelphia movement aba o lifestyle a man tell for the name of Nesai. Usu a wode te wa brabo ko Nesai. Eno na fa shenya mebo. Yesu na Philadelphia movement organizers ni bebre me hunu won se won ye wiasefo. Won kura adwen na won de organizer adwuma. Abeg menya was of to extra careful. Memper off. Na ni da so nyina asan. Enti no adum pempenso a wa watete apro wone ne chance owo obi a na nebu ankete siso enti dia Yesu ne alternative aka ne se dia atete apro asen eno ne chance aseso wofa no ye ni yesiesie no disi pronso emanishe ewiasmo anyansafo no anim eshe wiase mo anyansafo nyina anewu ena saafo na qualify say Yesu tumi eshe wiasmo fo nyina anewu no eno ne wo awahwia woje ohanye wa wia petition aye condemn wa yo chamanfo ama etwa ni wo hwede yare aye wo hwede waka Why
ɛno ne chance baako pa Yesu wɔ ne ɛna wɔn nso so a wɔte saa no wɔaso me bisa sɛ wo wabrabɔ ne aka no wɔaso ɛne da so ɛwɔ mu ne dɛn wɔde yɛ dɛn nti wɔso ne the rightful person a ɛsɛ sɛ nka wɔso tumi tɔn wɔ life nyinaa ma Jesus. wɔte me ka saa ase chance a Yesu wɔ ne sɛ condemn ɛna wɔso condemn yi chance a wɔwɔ aso so ne Yesu ɛnso so condemn yi mo so sanfa ho adwen na say me map hwɛ me Nigeria me wɔ me ni chance wɔ me fie efie nyɛ makodi Nigeria so many years mabrabo asa adichie mu kura gari mriki konko me ni sa chance ne bi na manya ho sɛ me penku a mesra na my ex fine me ankasa mabrabo ayɛdɛn asa me ni baby te me ni baby da me ni bribidi me ni atade ɛhyɛ me ni the paste kurapo no me chance kai sɛ me brush nyinaa no nyinaa wu adware na se menya sɛ me na bidwa me de atwe Jesus. na onipa bi se me so me nkɔtɔn me ho Kɔtɔn. na me mantɔn a me de yɛ dɛn Bonsam kɛseɛ paa. ɔte me kasa na Yes. enti Miss me town me home man. And I'm saying, I gina me de gina me home, me town. And to me town me want to say, yes, a son can't go where they aluminium chancing go where for no town. Or the other me the other, my brother me the other. A dinner dame so me the other. Menqua me the other. Me we ask me the other. My ditch me the other. Yesu buani nyina no me toto no fofo sa. Yes. Amen. Ena me toye wa fami asiesie de hyewi atma nyansafo nyina aniwu. Na monhwai. Enya fe. Ebroso. Wona so wo wiase wonnim dia oboa. Ya careful. Jesus. Na mama wani mu anwu ase wo wa adwenem. Nti de ya hwere no wo mu na me onfa ho nti da ba na afutuo baako ye bekọ so asere jama asieye no mu ba mo ma ye ntitintamu kesi asase no bi mbeka ho we kura na nanu ma da horo ma ai na omudi we ake ye ukọ ba bi asase we kura so obenya sire ode hye ubenu ho disa uto won tua pa ye mfa ma unya ne fo by ha ye nya ne free na nanu bi ake kwa nti ye sere mo ma ye nsusu ye mbo ho ba bi kura ye be ya nke ndi kampe wo raba tuntum kaburu na wo ho ne ye mfa nkata so se be ye betu na te na agu ho na sa ye be ma na bembele so ye be hihye ne kama se be ya allowance be den ebeda na ye ma mutiti kesi a asase ne ye sai ne kwa ebeduru ba bi na asase ne besa ye nya ba bi foforo bia ti wo ye be kai mo jama de to so biom ye sremo da bi e ka frawa no mo ma ye nyin firi ya kwan mo